Yɛnkyerɛ atiefoɔ. Kwame, you see, ɛtɔ da bi a, nsɛm bi sɛ si a, woanhwɛ yie a, wobɛka akɔka deɛ ɛnka. But Nyame mmoa yɛ na yɛnhyɛ yɛn ho so. Kwame, sɛ wohwɛ park a ɛda hɔ, Breman Park a ɛda hɔ yi a, na Nicholas ayi kyerɛ yi. Ah, wei yɛ den ato nsu. Wei ato nsu. Okay. Ɛɛ, ɛno mpo nso so no, ɛno nso ɛyɛ on the verge o. Off. A ɛno nso yɛ sɛ no no ɛba ɛkeka ba wotwa ato nso deɛ no a at least wei deɛ ɔmo manage na but wohwɛ deɛ yɛ a ɛno nso so na ɛkeka ba ɔhɔ wokɔ a ɔmo so ɔmo light light no ɔmo so issues. I think sɛ efie efie bulb na yɛde yɛde to nneɛma no yɛde hwɛ adeɛ yi nneɛma wɔ fridge mu no aha ebi na ɔmo de akɔhyehyɛ mu a ɛnɛ yi ɔmo so ato nso deɛ ayi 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 bɔ nyɛ bulb papa bi na ɛhyehyɛ mu ɛsɛe. Nti ɛnɛ bulb no ɔmo fix a na ɔmo akɔfa gyaare deɛ no deɛ yɛde noa aduane no na ɔmo de akɔ na ɔmo de akɔ akɔhyehyɛ mu na ɛno nso ɔmo manage. Hwɛ baabi a ɔmo bɔ penalty no ɛna etutu no arc D line no, penalty box no, 18 yard box no D D yes. Ɛsɛ kwame nipa te hɔ o, ɛbɔ bɔɔl so o, nipa hwɛ nipa yɛ in charge wɔ ha bɛ kwame ɛsɛ nso nipa te hɔ hwɛ. Nti ɛfiri sɛ yɛkɔ he? Ɛbɛsɛe. Kwame hwɛ picture ɛda so yi, ɛnyɛ fɛ. Wei tumi sɛ ne foforɔ no mu no o. Ɔmo bɔ no. Ɔmo bɔ no. Wei yɛ heaven o. So ho Kwame. Na Zuba sorry o. Wei ne brɛman deɛ ne. Sɛ meka ba kakrakra brɛman deɛ yɛbɛba hɔ but producer na ɛde wei no ato so nti no ɛwɔ sɛ yɛyɛ wei no ho adwuma. Nti Kwame wokɔ atɔ nso a Ɔmo pitch no astarte nsɛe kakra kakra yɛ a ɔmo ani tua, ɔmo ahu o, ɔmo ahu Kwame, ɔmo bɛtena hɔ aa deɛ ɛkeka ba no ɛsɛe ba. Kwame hwɛ light no Niko bɔ bɔ mmɔden ara bɔ pause no wɔ ha, wo deɛ wobɛtumi ajoin wɔ Facebook, Kwame hwɛ light no flood light no ɛbɔ hɔ no. Baako atu. Wo deɛ wei asɛ Anaa nyɛ baako na atu. Asɛ nkwadaa bi yɛ secondary school foɔ, secondary school foɔ yɛ wɔn project work. Na ɔmo bi si na hwɛ. Baako atu o. Na atutu, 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 akyire nyinaa bɔɔla koraa na egu akyire. Ɔmo de wɔyɛ bɔɔla. Hwɛ, akyire nyinaa. Nti ɛbɛyɛ kakra ne ɔmo bɛ sɔre anɔpa a ɔmo bɛkɔ na bɔɔla egu paaki no so. Ɔhɛ bɔɔla hwɛ, dustbin ayi na ɛwɔ hɔ no. So Kwame, nipa hwɛ pitch no, nipa hwɛ pitch, nipa te hɔ. Atonsu park, Nicholas menya sure sɛ ɔmo ɛde kyɛ anaa? Ɔmo gye sika o, ɔmo gye sika. Virtually all angles baabi a ɔmo gye sika na ɔmo ayi so pitch no. But ɛnɛ yi, ɛɛsɛe a nipa ani tua, nipa ehu, but ɔmo nfa ho. Ɔmo bɛtena hɔ amena sɛe na afei innocent people akwa na ɔmo te hɔ nom a ɛnɛ ɔmo bɛhia pitch no ɛde adi dwumadie no na ɛnɛ ɔmo mmom ho kɔkyere wɔn. Na nipa nom bi no ɛne ɛ like ɔmo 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 adwenbɔne. Kwame, let me put it that way, because obi ani hɔ a ne tirim wɔ asɛmpa a Kwame n'ani tua adeɛ wei a ɛwɔ hɔ nom a ɛresɛe na ɔhwɛ ne din sɛ nsɛe ɛmfa nipa korɔ ho. Ɛnyɛ nipa korɔ ne dea, nyɛ ne maame dea, nyɛ ne papa dea, ɛnyɛ ne nua dea, ɛnyɛ ɔno ankasa ne investment nti ɛnɛ ɛbɛsɛe ɛnsɛe. Nti Kwame nyɛ adwenbɔne a adeɛ a yɛtua ho sika ansa na yɛyi su a wɔne tua astate ɛretutu no. Kwame, ɛdeɛ na ɔsɛ yɛyɛ nti ɛdeɛ hyɛ wo nsa a sika no baa wo nkyɛn no a woka mpo sika no de yɛ nea wopɛ no, ɛno na ɛde ɛkyerɛ sɛ woyɛ leader anaa ɛno na ɛyɛ ɔfɛ sɛ ɛne wo manage ɛyɛ pitch? Why ade na yɛyɛ ho aborɔ saa? Kwame, ɛto da bi a asa na mpanimfoɔ ne kuro no mu bi so ɛto da a asɛ wokɔ kuro bi so a sɛbisɛbi ana asɛ mpanimfoɔ ne kuro no so because adeɛ wei ɛne kwasi ɛtena hɔnom ɛma ne gye nsɛm ansa. Nti ato nso mo a mote hɔnom no, at least monsɔre monkeka mo ho na pitch ɛgye nsɛm a mo a moyi so pitch no mobɛbrɛ mo ho bɛhyere mo ɛbɛkɔ aba abɛtia mo because ɛbɛbi kakra no na monya baabi a mobɛyi so pitch no de ayɛ mo occasion days no ɛnneɛma a mobɛyi so pitch no ayɛ no monya monya adɛn. Nti ɛto da bi a ayɛ no gye sɛ yɛtena ase ne yɛbɛka asɛm kyerɛ obi ansa na at least wo a nipa no wo a woyɛ woyɛde woagyina no no wosɔre ansa gye sɛ yɛka te sɛ deɛ wada ne abɛsɔre ka sɔre tam aso sɔre ne ɛkɔ yɛ bibi. Dabi, we are humans sometimes. Kwame, sorry to say, let's reason up kakra. Yɛndwene kwan ni mu ahead. Let's think outside the box. Yɛnyɛ biribi papa nfa mu a, Kwame, legacy ɛ very important. Yɛde dwumadie hyɛ wo nsa na ayɛ ne yie a, Kwame, adwuma a woyɛ no, ɛnyɛ wo na wobɛka sɛ woyɛ ne yie o. Nipa a ɛwɔ abɔnten bɛhu sɛ yes, indeed you are working, you are fighting hard. Bere ne yɛmfa ho, yɛmfa ho. Kwame, wokɔ ɛyɛ Sofla alignment a, ɔmo a ɔmo manage park no, Kwame, yɛn mu ɔmo aba so. So far ɛhɔ pitch no ɛyɛ very nice. Sofla alignment, ɔmo a ɔmo manage park no, megye sɛ mi kɔ Ah, saka. Meba o, meba. Atɔ nso deɛ na bɔɔla gu nkyɛn saa no. Ayi. Na ɔka sɛ ɛka yɛ fa. Atɔ nso deɛ na. Ɛna bɔɔla gu nkyɛn saa Ayi. no. Ayi, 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 ayi. So Kwame, ɛ very sad, ɛ very, very, very sad. Hwɛ, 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 hwɛ light no. Wɔ enye fie deɛ ɔmo yi movie ade ɔmo de ɛhwɛ, I mean, actors ni so no, ebi na ɔmo de akɔ bobɔ wɔ yi. Yɛ yɛ ɔmo saa light no ɔmo yi. Na wei ade ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ kɔɔ koraa o. Ayi, Wurade Nyankopɔn, ɛ mo gu nipa anim ase o. In fact, ɔmo gu nipa anim ase too much. Asɛ adeɛ nyɛ ɔmo ani, ɔmo nfa ho adeɛ nyɛ Ɔmo ɔmo agorɔ fɛ. wɔ maa wɔ mu too much. Agorɔ wɔ nipa ani so too much. Don't wan look at this. Kwame, back to Breman AstroTurf. You see, Kwame, ɔmo a ɔmo wɔ Breman a ɔmo yɛ in charge of this pitch, Kwame, hwɛ, ɛto na bi a ɔn ɛwɔ si akyi nipa no bi to wɔ, Kwame, ne yɛtwa ɔmo akyi mpire. I'm telling you this. Etwa ɔmo akyi. Yɛtwa ɔmo akyi mpire. Ɔmo a ɛto na bi edu ɔmo si dwumadie bi ano no, ɔmo lead nneɛma bi no, Kwame, nneɛma bi sɛyi eduru moment bi si a, mo a ɛhyɛ mo nsa no, mo a mo yɛ leaders, mo a ɛnɛ yi yɛde ahyɛ mo nsa a ɔsɛ mo manage pitch, Kwame, ɛduru moment bi si yɛkyi mo to hɔ no, Kwame, ne yɛaka mo akyi mpire, yɛbɔ mo lashes naa wokɔ fie na wontumi na ano wɔn sɛ indeed yes, adwuma na ɔkɔdi yɛ na nso ani no ɛho aketewa no. Kwame, who does this? How can someone a, I mean, like, I don't know how to put it, nipa a wote hɔnom yɛ a, Kwame, adeɛ wei ɛnyɛ sɛ sɔre a na ɛyɛ sɛ yɛ o, ɛnyɛ sɛ ɔmo sɔre a na ade no yɛ sɛ yɛ o. Ɛstart from te sɛ deɛ ato nso deɛ no ɛyɛ naa bi from one, Kwame, no ɛkɔ two, obi anfa ho, obi anwene sɛ park na bɛdu state sei. Brɛman, ɛhɔ Brɛman, almighty Brɛman, mpanimfoɔ a ɛwɔ titiri, mpanimfoɔ titiri titiri a ɛwɔ Brɛman kurom wɔ mu, at least committee members, assembly man and assembly woman, Kwame, ayo, no, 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 ɛnfata wɔ mo. Zuba, sorry, Kwame, hwɛ sɛ wɔyɛ different between Atonsu ne Brɛman a, wɔn sɛ ɛba no dɛ Brɛman hɔ nom a, wɔn wɔ stands for the supporters o. Wɔn Atonsu ebi ni hɔ. Ebi ni hɔ. Nam ke wei wɔn yɛ ne kama pɔn, Zuba, bɛn nam wɔn sɛ wɔn sɛ other side asɛ carpet bi ni hɔ nom, obi atwa akɔto ne dɛm. Madiba, obi ntwa yi o. Hwɛ, wohwɛ pitch na hɔ ayɛ te sɛ deɛ adeɛ anane o, sɛ ɛgu hɔ a na ɛtete no. Saa. Atete na obi anfa ho wata sɛ nti anane na akeka bom wosa sɛ awaawae ana akɔtotɔ bi so nti. Na wɔn nso bɛ kɔm na wɔn bɔ bɔɔl, wɔn gye sika o. Kwame, na mi sɛ Kan mako bɔɔl so dɛm ɛna meka yɛ. Asɔkɔfo dodoɔ na wɔn amuna nyi sika, Kwame, na wɔn ni sika sɛ, Kwame, deɛ ɛha mi ni sɛ the easiest way a wɔbɛtuma maintain pitches ebi ni AstroTurf. Kwame, na ɛhwɛ, ɛhwɛ natural grass, Kwame, efu a gye sɛ ɔkɔ fam wa ɛne bɛdɔ ɛnɛ ɔpɛ bere si a, Kwame, ɛnɛ ɛnsa ɛbɛsa ahye. But Kwame, AstroTurf deɛ na ɔbɛyɛ until sɛ ɛbɛtete ebi tutu, Kwame, deɛ na ɔbɛyɛ. And again, ɛstart ne ɛsɛ a, Kwame, ɛbɔ nka yɛ ɛnyɛ sɛ ofiti yɛ ana ade na ahyɛ bɛdu state sei efiri one sɛdeɛ atɔ nso deɛ ne start yɛ asɛe a ɔmo hwɛ ne din ama na asɛ bɛdu state sei. Nti Kwame, nipa a ɔmo wɔ Brɛman, nipa a pitch ne hyɛ ne nsa, nipa a ɔda no, Kwame, nti ɛsɛ no wɔn ehunu ɛtumi atena sɛ yɛn hwɛ ha ma pitch no abɛduru this state. Kwame, asɛ yɛ ɛtura bi asɛm sɛ ɛbɛsɛ yɛn nyere nkɔ anim koraa o. Di agorɔ too much. No, but how can you do this? At least deɛ nti mpanimfoɔ a wɔwɔ Brɛman nti ade no nso ɛsɛn na nipa a wɔde pitch no ahyɛ ne nsa no a wɔn nso so wɔn ho bi no, Kwame, obiara ntumi a wɔdo these people on their toes ahwɛhwɛ ha ma pitch no abɛdu this state. Ate. No, but they can't be doing this. Ɔmo gu wɔn ho anim ase wɔ hɔnom. Ɔnwia ne nka bi. Ɛyɛ very sad, Kwame. They should sit up because deɛ ɔka kɔ no deɛ, Nyame anim kura ni, ɛha adwene, Kwame. Takra. Union. Maame nti o. Eugene, meda ase. Eugene.